Abusua ene da foforo de mai ene da foforo ye ni die mo ya ye maame Akosua Serwaa yo ase Asanteman na abusua se na ye no nka aboroso biso bese mu do mu message biso mu message aboroso Asanteman why you Masai na abusua ye maame Akosua Serwaa ko Masai Unipa gua façon de ser airport moi c'est pas intéressant airport de ser nyasa fait na o gua o shubu na abusua ye ko ka kan fa ne mo emra enye me kuso na wo hwe ne ko so na wo hwe ye maame fe no ye maame go ya ye do go ya ne ko go se disaya o ya ye emra o mote se maame Akosua Serwaa do ko ase se bi mo chen aboa mo chen nwa mo chen piani mo chen adie se mo chen ni se wo so obisi to se na na Akosua Serwaa na wabopa mba sangere yasi pre e wan pre nyi mi wasase pre e wan pre nyi mi wasase ni kan ko ba toyen sa abusua na ensam na ni me ko tagu ko ase ni airport wo abusua no e bi na wo dem se do mo hwehwe so na fe ye na ye boa mo ye nua artist ni for die omo nyina aba be support kama kwa mboga mo nyine kasa chese ye nya break kasa support na no we chiri bibi o we chiri bibi obi si ha na de ba di ntine maaya sabio maame no ma papa yare ye wa mehwe no ensem bebre no bi eka ebu se de be ka se me se emre na olumba ne papa maame ne ti no na me ni hobi oso no ni hobi obi asemi o kan bi no obi ni hobi emre na lumba ne ayi odo bi ti na me ni hobi one ne wo ni hobi ni ma se mo ka kire no ni ma de ye ko so ni wi ase no sade ye wo dia ne ye wo dia onyame hira wono ede no hira wo ni hwe ni ma bi ya brabo hwe ni me ekoso apani asi no hu abusi apani si wo si no ne sache mo si no ba hwe ni me ekoso we chires bibi we chire bibi we chire bibi yenhwe videos bi ekoso yenhwe videos bi ekoso yenhwe bi ye fie wani ne hwe ni me ekoso opa ope hom pa ko baby simple wow yeah Akosua Serwaa and then me wa ha manya ne tie se me ma me be kuma se timba be hia
I don't who my physical. We who need that na me be hu no. And na be hu no. The internet so no hwe sa. Yeah na aka wa je no love mama me no. Oh so me your ba ni bi. Ana ya hwesa de mama si ye fie bebre. E koso wa fie. E ma bebre ta ware ase a omuntimi nkasa. Ni kuru ya na de o se nkura ni ntimi wotem. Ana mama atena fia be si sa amre. Eti na mo ha. Ibejina mama Ghana man nyina ama mama nsoko kodwo de wo ye bia yeta na chiza bela ba. Ya ka se wo yo ba adai enua ba odogoni nya oba na. Oh no so yo ba. Ba me yo ba warefo. Okay. Ti mi jina mama ma o ya ware e. Ana me say legal messes. Ano odin. Adai wo twampo ana. O da bi mi ye legal messes. Enti legal asoma ba o se mi jina mama legal messes. Enti omo a ye jo omo ware no nzo e. Ho ne jara wale. So wo Vamos out. Who knew about Mokwana? Hey, we don't patch up. What's your say? What's in my bag? Yeah, way. I didn't focus your say, well, Yamin come on. Why away? My Debbie, yes or no? Oh. Adokofi any Akosua gold osi enchema obia no be nyina osi enchema obia Akosua Serwaa hudonti oba papa bi oba colorful onuti ne wo ha enema ye chama obia obi beka se dia mu ye asa agro kakra o mani so isi then agro we because what jama juma mu ye nyina abetena bi ba ko pe do ma me no that don't know. You who explain. Hey, you don't know pa because my man there. Me to say. Me share na nyum kwa na me ra ho. Oh. Me share na nyum say na me hu de me nyame ho. Enu ti ne nyina ya ba ha no ti ya bo ano pa. Mate say mo say enye omudie ni bia. Enye omudie ni bia ta. We ya Asante akade. We ya Asante akade. Ti say kutu say bam. Nice one. I was say kutu say bam. Say kutu. What my life were you? And now I had don't go to that. I don't go to that. And they were with me. I don't go to that. And easy. And Casa Ayiba. Oh, another makes us a crap will be hands matter for you. Yes, yeah. Ana yabo sama kumata fo yasi ayeye was there from Asanteman pani anwa pani enti ya my mom e bia nua Asanteman ni ya no tina yesi anu ma me no me be wa de ma mo ku no enti ya urade sona kumam na enka o de ma no amen adom guha adom o de guha adom o guha no ya nyama akra ya mfa ye nya ha ye ta ha le move for ya nkwada ye nya ho enye number wu ya lete bi otro bra ni ade ge yi pi abonten ni ade a ka hwan na ti se Akosua Serwaa gina oni lumba akontokwada nanso no omokopa enam se odo ni kunu nti onim se ogina abonten ni kunu no ko a ni kunu enema wo ye nyina ebese enti no kata ni kunusu odi ni sieye na wa na mema ya baidi enti mi di nsem bebre ba enti mi de me ba ne de enye ne fault ni bi aso wa de enye kura e wa na de nkun wa ye wa de mame ye musa last question ayi ye be sorry na mo baka sembo ye yi ana ni nyina wo nyame ho e da ya ye hwe nyame mo hwe nyame ye ntutu ye esia e betima ba so said ye motimi agi ye feso no obi a bete okay nti ye twen emre pemu no ye beba abeka Yada wase Pade be kata nani. Ono so ya we la so. Eni ye be ni say soldier for ni police for ni da ye be butu. Why? Yeah, pe peace o.
Ye peace, what's a beginning, you can't say. A kayan could the Agana has your penny from what the Mirinum and son. Oh, when you know, Baku, woman in a year, you want to see any other trade. And to me, the can't say your poor Siami. And come over manning in Ayadan, and ye, and your Punan. And that's said, and Crawford, ye dissel, and ye Yaxino, Francis, or Dobro near Xino, or Dobro need an uncle near Samu. Nanka wadreka no ko di anko ne krapani ne be ye yina bu but ne non so fo no na ye ya akofa nsem we nyina ye den e ba ye na so be fo anko bi na musakali ya fo no ye wa mayi mu ya panta se de na maka ye si ne ye wa mu na akofa nsem we nyina ba enti ya de ya sre se peace an ye pe ye ni hase ya won topa asem we kura bin si na say one path me ni aba yankoko ya de wa create and the one man that be bank for example that's a man for example because when the free airport aba and him say to ya kwa kwesian wa rank nine na wa de nya wa de anka suafo ebe kwa kwesian no airport ade asa akwa ban akwa si na ye wa airport Nana, where your mama kwaba, near some of Yako. Yanity say, Mammy Akosua Serwaa, is a Bawabano or San Baby Yukuna, Casancasano Credoza. You couldn't need your one and one baby. Fair part never put up some like you couldn't, but you couldn't pop it. Yes, the Union, no, encounter. Now, one I couldn't move the was a year, say, or don't be you. Oyekunadia, that means a year no Mubasa Bufro. That's a question. One or what you're about when. Of course, you are not about when. One over you. Yeah, by it, and now, son away. Son away. Yes, I know where you. You couldn't obey Kumase and obey Nickana. See, I know how, obey any, I didn't cry. So, what did I want to know? You want it. Yes, Matia say, yes, Musa, almost say, almost a year in you. Yatiti, Yati, honorable, College Osaman, Yatisi. what is our Oshama, our what down on the bush? I am from 4. Near Elcono, you see, after Akosua Serwaa, Mazi, you see, after now, no, but Brandon said, Enya sunlight, and why I can't. Mazi, Enya.
Akosua Serwaa. Akosua Serwaa. Hey, Oba Shekio. Akosua Serwaa. Akosua Serwaa. Na mami Akosua Serwaa nka woda nkyɛn me mmom titiri wa me gyina ha me ma bi da de na mama be gyina ha ne sɛ sabi ya maame no mu bi aya abatan bɔne me ta ka mami Akosua Serwaa asɛm wɔ me fi a na obi busa me sɛ na wodobro ni kɔhwɛ no no na mabusa nipa kora sɛ me gyina ha sɛ sɛ me kɔfɔ bɛma bi ba fie ni ase ne spinal cord no ɛyɛ ne ya me maame hwɛ na agyapadeɛ ni ne ho a obeka kyerɛ me sɛ maame fa bɛma no kɔpɛ baabi tena na wɔhwɛ na sɛ airport ha nyina ya ne dia me maame bɛboa me yɛde bɛma na hwɛ no because ɔnim sɛ n'akyi na ɛbɛku no nti eku na agyapadeɛ no bɛba me ne me maame nkyɛn nti me dia mesrɛ ma yɛ maame no mo yɛ a wɔ mo de yɛ ba wiase sɛ wo brɛ na wo di a ɛdɛ nti wɔ mo mo ayɛ wo bɛkɔ te bia bi sɛ no akɔgye wɔ bi kuro ne ne wo baako a ɛnyɛ papa ne ti to na ma wo ba no so nkɔfo obi ne ne mmerɛ ɛmɛfa deɛ wabrɛ ne nkɔnkɔdi brɛgu wɔ yɛ me deɛ no ti na megyina akyire ɔdɔborɔ ne menim ne da maa me sɛ wɔ menim ne da me ma bi da ɔmo wɔ yie ase mpo nka dɔm wɔ mpo ne yɛde yɛ yie no a kɛyɛ normal na ɔmo nim sɛ ɔmo gu maame n'anim ase ɔho de Nyankopɔn ahyɛ ne ho anim ɔnyam ayɛ na nanom nso so bɛhyira maame enti maame ne deɛ mesi kum kyakya deɛ ɔpa ɔmmra ne yɛmmɔ na sum 5 ne yɛnya ne bɔ ne nkyɛ no ɛkwan a wɔfa so adidi maame Akosua Serwaa atam no sɛ kum kyakya so yɛ sɔfo sɛ Nyankopɔn kunu to twene because wagu ma anim ase wobɛdidi maame n'atam so ayɛ dɛ ade ntina so odidi maame n'atam ebe on own reason one na oni maame ne da oni maame ne da odidi n'atam sɛ enti obi ɔdɔ lumba ne yiri bia ne Nyankopɔn bɛhyira wɔ mo kum kyakya matene mfie so 10 acha ma obi wɔ ha bia because onye omu awale o na sɛ me kum kyakya wale me nua ka me gya me me gya no because kum kyakya mu awale obi a wone ne kuna wale so many years wo bedi n'atam for there maame ne wa yɛ den enti wɔn ne betima ma me reason ba ko sɛ maame na yɛ bɔne mi amini a meta mo achi mo ma awale ene mo woni ni awale ho awale de ye awale ye no court awale de ye for ye hunji mo ana o da bi court awale ne ntwam da bi court awale de moa se court awale wo ho a be ma bia be wale baako so ho Bible mkra quotation bia ni wo se be ma bia wale baako me se sofo betima ma me quotation che se be ma bia wale baako no me ma ne blind new car so ti ase awale de ye nti ase obi wo ho a no one ne yerete e bia bibi nti na wa wale foforo aka ne enya no bone so me na wale 10 entokro bia nsida ba ne no ase de court wale achi sense ne ma bebre court so kokra no kra bia ni ho so nti ya be ko inside me ko hia me yere na nti eye maame Akosua Serwaa wo donti na watutu na ida bedru he ne ho donti say on say lumba mu nyina me last mo wo de hwe mo ma se kum chacha hwe mo mai so kum chacha ni sa mo mani bi so enti me ko hia me yere na ufan so mo hwe ode na be ka chiro de me ka chiro mo se Nyankopɔn na eda na se ene na nanom se
enim guase anan ko mususu mama me Akosua Serwaa na aba wo mo aso enti no hwe dom wo ha ya ka yie ni mpo ne nya dom we ya katache nka efe keke yen hwe lumba yie condemn for pomba awe condemn for mba de ba yie lumba yie mba nyina condemn o bebere na condemn o bebere na condemn isa na nyame aduma match ye ne beba so ana te se no de se entoto ye ni tutom dia match e beba so ye ne be de foforo o dabi ye ba ko wie dida dabi o ende so mo se abusa panyina ma lumba state barrier hwe se lumba wi ni ba bi esi lumba ade no ya kokọ se kana ma kra na ka ball na dik se bi genya fla for mary dabi o se yekọ ne yekọ ya yiri foforo ti ye be ya yiri bi wasa ye bi wa abrochimem lumba onye ni paketwa se ana oyiri pie wa oyiri akuta se obi o ade na obeye ne se obi na age no na obeye ne dey be de ho ma me tia me so ayire ho na o ayire ho na etu wa ye metima ka kire mu nyina ne se asemu asi wo kunu ahwe ne yie ene wo kunu ntina kama so waye onho ade so wanye onho ade mo ntina sumdwem na asem bi ba obi amaye o se bushapani to park nsremu awale de ehu hia wo hwe ye wura Asanteman awale kama nti o sa Asanteman de ma awale ehu hia ye se kum chacha na tinkra wo no mumu awale kuma se fo de ebu awale to obi ahwe ne kunu ne yiri mu right eti ebusia comfort black power sabi o fire opoku any team no aba bedru ha no mo Okay. na chame sa kasi su biom se Akosua Serwaa minim de akoso biara na yana di brena ye woni ti no ye wura won ma ye kwan e ma ye nkasa bebre sabi akonwa amete so no me Otumfuo fekutire koso fekoni nya me na me ye head e nuafo na e wo mu de nanso me na me da no se meba abonten na makasa basabasa na se mema reche aba no ende won te se Asanteman koso hene makebida ensida na mom me ka kire me nua ba ne se moye bia wo hwehwe me metanachi me tanachi se minim se nukuredie na Nyankopɔn a wo soro no sebi ahimfo kra ye konkonwa dem aye bompa ye na ye de yensa kire ne se twedi amponkwame wo na wo bo soro ebo asase no nukure no ebededi tiano ena me Asanteman koso hene sebi sante hene edi dibre bia mame na wa mame nyansa wapone ne nyansa kakra mame de mimbedi atem mimbe kansem hunu na mom de metanechi because me hunu se no kra ne de eye baako minim nia sebi minua Charles Kojofosu oware no minim fitete ne fe na meba be kire se Charles Kojofosu o the certificate bi abe kire me an minim de oware no enti se obi eti baby no se ente saade a wa edawutiri so yeso ye bompa ya me konkonwa dem a me bompa ya mami Akosua Serwaa it is obiti no bedi matama and family because meme de no kran na meka na enipa bebre ewo ho a wo nim no kran no enso wo nka no kran meme de meka kire me nua ba ne se reche de
yewura Santene wompe nkontompo wompe se obi ebeba no abeka asema enye no kura akere no bebre yes ade gye nyama bebre nanso Santene wompe sa Akosua Serwaa unjina pintin me de minim se dache enche bia no obedi nkunim me te se papa chi ka p court ya sin info there en court enti court na all kano me mintumi nka ho asem na emom no kure na Asante hene we ya ma me se me nka no eno na meka Akosua Serwaa fosu onam nim no nimo bia biom nimo bia biom minimo bia biom temesramo ma moti ha mo be kwa akọ twesti obi anu ana se mo be kwa akọ ka sem fofora enye no kure no santiman koso wan ne de meminsuro no kure ba kupe ena o frame a mi ko yiwa no rukre na na maka no ha no rukre na maka no ha sana no so na medetete mema mene meye abna safo a yawo omo ye nan mema mienu ema men ko dintro obi a odi mechi nim se memedie Oba menima nukre na meka temesramo a nukre ya maka no ha no eno ana mo fanko mamu nko dane no odi kasa nira me menimo bia je se Akosua Serwaa ono ana menim no temesramo a me pamocho nyame sra obi a wo ha no ena na eya anajo anka me majase ni yi snap ene glass by ama me bompa ye man na mom e cha no pa 6 o'clock me bompa ye man me ya me sa come nkonwa dem a se na papa si no ono de wo ye sofo de bia me ka chen se me kon nkonwa dem a evangelist na so ye sofo na no pe ko yon so ni attaque de bi ohun ya papa si de bi evangelist no ya de ba ma and de nyame na de ama no nti esrawa mon friend evangelist na me nu aketwa no nti papa na me nim ni say your friend papa enso evangelist no de be ka no ho Akosua Serwaa onka na koma entoniyem na nyame ayewie minim se wa bre ekom so de no na modoso ka me family aba na me de na ko hye inside na mama na eduane mama ode so ha ono a obepe time na ono a besrame a na ya ye say ya nkomo e be di na situ sa na ti ye fun di nkomo ni akon isu ano isu no re ni mo na ni ma no isu so ya o se ba dia fruit sha no de mo na ba di be isu re ni mo say o ti sa na na ko mo ti peaceful ma ti na ko sha aso move si ma ba ko na be ke di dia na ko si ma ba ko kwada Oh, Kasau.
Ago. The media commentary no munya ho. Ya mo nyina ni. Ye dia mane ye wie na some media press ye be ye. Yes rem why. Then at mo. For Otumfuo people. That na ke to am sure. E komo na ye di no. E mood. Yes you am sure. Nula wadauma sadi kubadala papa teacher wadauma papa say na shona yao sadi no basi Ndio wako cha uchele babucho mama mechiana na na yini na ngochiana na no opinion uchele no chia kama wa kama kacha nzomle chika ahead o proposine abusua ye nana ya nana ba kope na wadi nkomo no wadi nsema tudwa de amaye no se bi efe nyina se ni ehwe no ya ombia mpe se bi yetim wakame bia nta obia wasasi so de bi me kaze ne nta odobro ni nta obia papa na ile mistake en wadi ahoko sa en wote asase so onim se ye wo ye ne ye wo wu ni obia che na adwen me kire ma adwen so kire wa adwen to ne menya adwen tezi di matem omo yedi mpanimfo atem di maame natem di odogu natem faso bi ene so nyine ba akopɛ ebi me ka se nyine ba akɔ simple yentra nye bibia anye kama efe oye de ya papa no maame ne wo ma woni odogu ni wo ma di ebio sewi ni yewi faso bi ene so yen kama nye ba akɔ maame na so mo ka o te maame na so mo kan e te maame na so mo kan se de yen kama ne nyine de nye ba akɔ ndi be de ba asa asa Nti mesre busuafo nyina nye baako nkama nye mmoana bibia yiye de ntoyie yiye me nyina ba yi mela mo nyina na be support ye no mela mo nyina be support ye efe seve efe ana ye hwe no ya busua ye ko so kuma se support nye de brɛ wo yao asante mo mani ache